Femi comforta mo a me a me gina han boni ya da me so 7 years na me hu de menye na so onyame nam odifo Prophetess Faustina Okyere a wo agogo Asante Akyem na bla me duru Honhom no odifo mama kwanche na kwanche ode maame no kese ebru ma adwene menti asie so me ne be ma hia ya na nyinsen ne bae na se asama odifo ka kye me na ebru ma adwene menti asie so eti wan ya pepepepe na me wo ye ne wan ya no ma hu de ye yom hu ya ne se foforo asan abehye ho na che se onyame nam onyame difo no so eye adwuma nkasa wo ya nwanwa adwuma de me ka ne se wo aboni ye ada wo so akye he me de no emfie enso na ada ne me so atete se 7 years pa wa kwaware na se wunya awo a eya menkasa wonwe ho odwen ho pa cause wuntimi nkofa obi de enya wo de awo ne oyem enti wuntimi nfa obi de enya wo de enti de me kan se tutromike de bra Prophetess Faustina Okyere onyamedifu a yayi na wieye bre amaye ama me ne umie ne se omebua ye hawo ne adwendwen da ye so de aye boni ye ada ye so no a ache no me de na di mfie so na so de na di sei bla tutromika ne bla onyamedifu a wayi na wieye bre e de na maye se omebua ye me fa chofa onyamedifu na mbe ye na egu asie na fa na frɛ no tambia obefini bia obefa onyamedifu na aso ne bi wo Kumasi Akropong ubetimi so ahia no Accra Amasaman Dobrogonno ubetimi so ahu no wo agogo Asante Akyem just wo frɛ na mbe ye ba bi o biara no onyamedifu ebe gyoso tutromika ne bla na onyame nam ne so ebe kye won so wo bani bi se de me bayi kuta me ya me hu na mani agi fefefe wonso nyankopon enam onyamedifu so ebe kye won so wo bani bi se de wa kye me nso me bi my trust.